Mema wakwaba e de be busua setena ejesu ha ewo on the go TV so ene kwasi Yakopon de yenkwa ache ya sa hie mu bi ye bedwendwene ye busua ho ye bisua de ne ahye ye hu nkran unu aba ama ma emi nani mini mini aba adwa mensa mini na akom ti se ya mi anda roma mama hoda so kitayi mu e busua so bibi ekoso angels no ho ye obi a ho ye de Christus ene ye nkomo no ye bedwendwene ebufuo Niema ebufuo ye ewo ye fie mu the effect of anger in our homes. Na abranti bi eni wo yire no munya akasa kituwe bi eno mo de koda ma ade echi o mo eni hu nkomo o wanka obi ade ebufuo dai na ade echi ye na ebufuo no ayi sa ya yesi na oba no eni ne ba no wo jare na ne ba ne ye bibi kituwe bi enna mebufu na na hye koda da ne ntini nua o ma de so woto abone ba no na ne kunu nso ba abekrase wo kwa adwuma en woto ye ne ko bo ne kunu miniam atiefo semunim se abufu no wo makakra nti be ma no so bufu ye o ibufu papa no de abufu etwifa so ka apno ne hwim ko tu ne ka na semunim se abufu nso de oduru kwan mu na mse ne buofu a odwene de obeye ne yere ho odika yi ko pin the friend yere na ne kunu da hospital na bibi sase ni adwa ebufu edin ne tibi ye ebi fie mu ye metibi sey mama me da se akwanya odi ama me chia ahwefo nyina na abufu de se the bible krasi ka no e nipa abufu de won't be ka say so bi kan say abufu enye bone but the ebe nam so de aba no e hono ne bone no any how long I obekita abufu no e hono bone no o se ma abufu but ma onwuno enko nkoto abufu so nti se de wo pira ni kuni no na esa asem ni si the day before o to abone ba no ko pira ne ba no so na ko bo ni kunu se pira ni kunu na nka opeso di pira no ta se tete mama tete ene ya ye fie e wo ho pa mimi nyini no esi ye bi hu bi ene po na nya awarefo sister bi na anopa wo ye aduane ama ne ma ko school abufuo ne nkwala tete no wo ka emo anumo oto atre ni say na mo hye ne bi wo akora ni ase ha hey ehye no odi ne dem yes ubewie no wonu keto akobo ni kunu so na nka wan sori bi ma ubehu ebebi ase na ade papa bi abayifo ne de be hye mo nti ayi asem si a ye de hye fridge mu no ho no na de sansa ne ba no yesi ye Christopher and na asofo ye asofo maamefo ye enkom se obi ya ye bi wati asori dem mo pani kunu tene nchen enso na mo ngasa we are together again ontimi nchia no na wa tene o ba chi asori ba fofa o ko chi kunu de onchia ne ne de onchia no wo gina wo bridge nyina no obu na ne chie e wona ko asema ye de hye fridge mu no eno de sunsan so we ba asema ye de hye fridge me te sa wadidi nti woni ukunu tokwa na te sa aduane ya mu mienu mudi ye mode mo nsa wenya akre mode mo nsa to aduane mu na mudi ye na se mudi aduane no na se mo ani anwie na ebika na mode ko hye fridge ma ade achi a eda so ye fresh na enso mo ani anwie no wugya isi table so ade achi a bon wo fatugu enti wo fi asem na aye ntokwa wo ni ukunu ntem no enfa hye fridge mu gya isi table ne so ma ne nyinya ade achi na nyinya na bon a umpese obetie umpese ukunu pese obetia na mato agu mo nkai biem mo hwehwe kira kwan kura biem mu nia di se da bon na sa wo de ko hye fridge mu wo hi a ye fresh na wo de bi ka ho aye sa wato freezer kese no na wo pile taking time bomb wo se bi mu ka se obi obuku a wo twere enne ye ntwere physical book ni biem o book no wa ha ena wo take record 6 June 2020 yey wo ye mi say wo de ato nti the moment how be ni before bia no wa na akonya ne no aba minia jai city ebo de so le asem na anyinya no enko
tugu na asumdwe mra fie mu pani first we asem cha won fa we nche wo se ubufu na wo de fole obi o fie ho entokwa na wo ne wo ba ne kon ye ubufu wo ba na wo ne ko no ne uduba na otoso mienu no de afole no de otoso mien sa de afole no wa ba wa no pra de afole no wo house girl no de afole no woni wukunu nya ntokwa na busuafo nyina nya amane woni o munyina ko ebufu no de afole wo bia efo bufu ne fole no bia de si ya no monka ho asem e de si ya moka monka ho asem ne nko eye wukunu na wo ne ko wo sorry ya wo hunu wo ba no ada na ade kwasha ne so kwasha ne so misi jaisi wo mani nyinya na tugu enka wo je aduane ni si wo mani nyinya sa asem no jaisi wo edi aduane ade acheso a eye asem ade acheso na nyinya na bon edi tugu kofa kra meka se munya de mo sa tum na nyinya tugu enka ho asem enye sa wo de fole wo ma no wo de fole we na de nti wo ni fie obuafo bia wo fie they don't even know what they have done. Bona wuti na ma de school woni ma de oye wo eso ye obuafu yire obitimi bufu ne yire wo ma chop money onyi sika kra ma ne ba ne bufu ne yire no wode no pia wo free me so wo pia akora na ma ne maame ne buafu ne yire nti ne ba no o ma ne sika mpo no de atadua ne nti mesra mo Christopher mamu fa asama ahye ho enye Bible say yentam netie ne yedi efa abufu ne yinya kasa na nipa abufu enchire nyankopon tenene wabufu enchire nyame anumunyam wo fie wo edi pia frefra yinya botrema yenho asam ne baaye na yehya wodi abufu twetwe enye yiwo ahwekora betwa wonsa ebufu na wodi afa asam na wo twa ne tere wo betwa wonsa wo de besai wade papa bi wodi ebufu be ka mo bia te se wo fie wo wonwo inu aba ma bebie ni hwa ejo bebie anwonyo Bible say yentantie ne yinya kasa se wodi nya soso asem ni mo no wato wo yi ne maako asundwe beba wasam yedo wasam nyedo yinya botre ema yewo let's treat each other with patience bema na woni ne tie wo ye nipa oba na woni ne tie no wo ye nipa enkola no mo ye nipa o omo nyina asombo ma Kristo enu ti nya botre mo omo nyina nya botre wo fie wo bufu dipa baako a na obie pe baabi ase wo bufu anopa wo kwa adwuma no wo ka asu pe nya enkola na kɔhye dem efise wo de abufuo na ebe fie mo ma me ne papa pa uchew munni abusua ne fapem na Kristo hyese modi entoboase odro ahobrase enetima ebe tenetene mo na bi asoso nkwala ne so enye sa abufuo na wodi tietia wo yere wodi tietia wo kunu no wo ma omuhwe omusua atwene ho omusua wo bufuo no okọ school okọ ye ne ye befre wo se wo gu anim ase otisa wo ne maame ne papa e ha so emo hunu se ateetia nko na obetine di aye bibie into okọ school woteetia to have his way or her way out besram mo mayenya apotre emma ye ho yetimi akura busua yetimi abusua obusua no e wo Christopher Pemso beni aba what you can say eno na maka no mama wo se bufuo so etimi ese oja papa no ayese ja nti eja no de bia na edera de ketua bi ne san ba na ese wasan ka wo ma na ese edere butu na mi bisa se adwuma ma ye wei na wo boss bi funwa wo de bufu no nka wono aduane bebo nso de nti na ba na ye aware mu de ayentimi emre ye ho ase sa ahomaso no be yire de aye me nti ase yes me nti ase nso mi ka se adwuma wo na ye ma de nti ase bi na ye boss nso control around kakra wo be die ye wa wo de che no wo ba fia na ba ma o menso emwa yen Bible se mo bomfu na mama nye bone enti ye ho hia pa eja no mo me yenum na mfiri enne me tama na me wo school mu me wo grade 4 me ne obi eye aka na fedi bia ye ko class fofra no mo kan
say Betty ene bafo enkasa na teacher free eduru ba bi no na me nkai de ntia me bafo enkasa cha na fe da ko ni wu krasi ene wo bekasa ini aba ote ediane na mo ni mo sa tugu wakan obi akai na se enya tugu ene wo be se wo ko reconciliation asa ko ye ni musem cause what drag ya na na che dodo uni mu details le kwa bio grand person bawo ti abi bi wo ha ye ntumu de mo a e che no bi wo ha na ye kese bi wo so na odu ba bi abese wo je mo so na bo nfam ma wo nko o se to aso bufu ye wonya ba bi gina to aso ti ye nu meja no abufu ja no na sira mo ye nu no ye so ye ka hu ye nipa ye waso asisu no de obi betia wo na so epanifo se bia e ben so no e le twie nti wo kuna ntia wo na so ho na betia wo na so ho na betia o man ntia wo na so ho na betia wo yere na na be fom wo ewrade hu ye mobo na ye num ja no firi ene nti minu aba ma se wasi wo wakomem se uni Kristo ebetena wo fie ho ubeti chire busua no wo Kristo fapem so a enede Kristo se asem na ye ntokwa no jai manenka ebufuo no emfa ndama ade enchi so wosi nyabotre ema wo nyabotre ma wo kunu wate nyabotre ma wo yere nyabotre ma wo man wate no mu nsua dia na apese o mu nyini beye chire wo mu de o pese wo nyini beye lead and let them learn from you display example no mu sunsu free wo munya botre ma mo munya wo do mo fa antobo ase enkura mo asante fo se ni pedo ayemene na upofu ko de abufu apira kwada hospital nkwa na abeda wo odi na wotwe wo hospital wa abeda na wotwe wo hospital wa na abeda wo fi ubenu you feel so guilty if you say me say won konkonti wo obeyi watan ama obenya ga wo reverse it back enso enyi mpacho yenya ye ho abotre abufuo ne ba nkasa bebre wosi yenya ne kasa intemti yenya kasa yenya abotre ho me so sensuo no e wa asem ne so me yonku bi mi bufu pe wosi no mabudunsuo mama je no mabudunsuo no am pa sensuo wo de mama no abudunsuo unum nsuo nwie na abo adwo me pa cha sensuo no nguso abufuo ne so wate na njojo e mane sasa obia na nipa de am se ye mene na mutira sasa ma ye ken se Kristo ni fie ho a onte yase se Kristo ni ma no ni ye ken ye me so nti me Kristo kwan wonte na fie ho akonya me so wate ota ne wo fie ho na Kristo gina nchen na wankasa wote so ana wukuna na wo yere mu ba ko na te so and wo ma ke commands no it won't happen peace will not come there ma Kristo kwan no fa na konya no ntena so ofie ho na se de make you so se won fa Kristo se wo wubra ene waje nkwa ene konya wo ho wonya mba ye de ya dombre ma de kwan na gino se wura ene waje nkwa no ma metne fie ho no ma me kire mo ne pa ewo ni mu no o mehwie mu na munya ni gie e wa aware ni e wo fie ho na mama abetua Kristo asetena ne so na masese na so moje mre na mu be kai ho wa abusua asetena Joshua ha ni ye che nyame asem nyame nka mo ho nyame hyira mo onkura mu fie mo ma bye